onse tete no se oba fa ne kunachi na se awo time okonyem no okwo a wanka no kora wontime nwo se wo ye bema na nko oba bi hu na oba ne ka kire wo se owu kunu na wo fo so ne da accident wom mpofiri mu wom Ayefo Nyansapo kasa mfonyi suni ye mamu nyina atena se ammakwa aba ede mo ba abrawo ya tena se de na mu nyina munim se ye kan Nyansapo a na ade a na se epo a ye nananom bo ni Nyansapo ekwan so na se Nyansakwan so na ehia badwemba na wotumi sane nti asante kotoko se bodam ni ebopa bodam ni ne isane ye mammakwa aba biem ene ye bedi nkomo na enkomo no sawrese de na abọ ne kokko mu na mabọ metuntumi mu a na ese oman Ghana ba bi ejina no onu mprempren de enye ato abese no tie nyina ye ni abre se de mampanyini kan ye no no eyiyomu a ena yewo mame nkoma nana black power akwaba na memra na memfa asentire no matomonim na mensa anko na afemene no enkobobu eho nana minia akwaba Nyansapo so minia so ho ye die o metiapo na tu kwan na mentu kwan ana oyira wo meyere nso ngo ana oyire nyem meyere nso nyem ene na de no na misia de kakra oye adesua de ye se ne be ya betimi akomanim kakra mse na nse me ko honhom musko konse to da aboa pete ayi okode uduru ba bia okotabi pu bi so na wotu ne ntagra nyina tutu ne morre no wasa fufufuro aye mre no afei wo ba bi mu a osa aba ne bebu no kwa so ande sa na tie nti we ma be ma ba ne sare na de matiase adesua de ye ni okoya so de nsem osi wachi ensem de bia sisi bachi pa mo we nkrofo yire mu ma be wo bebo mamane bi won ma be ka kire because wo mo we nkrofo yire mi nse nyina fa machi ama ante ho hwe hwan no hwe commercial bank manager na o swami no za commercial bank manager wo swami ye asante mem ha swami wonde ofrin kan na abekuma senkrofo yire nkwa no pe wo do sika koto ho a na ohwe na osika mudu na o chesi ukikiki ade ware o yire na me yire de me yire do bunu hu na ne hwa yire na ore ya ko hu yi me what evidence bebere na minim se bank obi timi ko bie bank na obi di enough obi a next of kin ni afafun afre ne say ye do why next of kin ebi si wo minti bi da mi hu bi da cause minim se bank no kra no ya na de mu nya sika wo sa ne mane bia nti o mebo amane na se bibiboni si na wo nipa no firi mu a next of kin kro onim se me ne wode me aye so me ko man ko bona mane se makobi wo na me de wa ya na mum se institution na fafun e de afra se na bebie bank account sika se no wode atum ntie bi wode wa ya next of kin na wutima ko de na se wo person nipa no kuku debi anya professional work enya professional work abusia aban ne den enti me say aban no so am commercial bank on frɛ no da bi on be frɛ me bia my ready asem e wadi hu nkomo dada Nyansapo maka hu ada asem da okay maka hu asem da maka hu asem on Losin TV ba ma bank ne din ne de wodi ne de Nyansapo ma bank ne din ma kire se so ame na hu nsuro court de me court me evidence okay me evidence enti de ne court me kura court no mo frɛ me na kura nka my ready na say go kura wo pe court na me pe court na ko na me ko kire na de kuro ntia okay so ti ase na ono woni me so smart onim se woye ma davet recording akofo foforo so delete ma davet akofo foforo so dia call laptop so nyina me die ni bia me hwa na me ye na atade na wo ye me hwe na ye ya ma davet ntem ko e bia na adwen bonde about say ma me nko delete next time we delete am cho say another phone so e wo so enti an delete na ye nko ye mfansi ate ko akoma to ye bia ba do me ade ba kwa mani abere ni say asante mem ye mpe obeyire Debbie no enya sentimemo kura akanafo na mbedi nkrofo yira asantefo ma ene Ghana fo ye frɛ ye nwa Kristofo ye frɛ wo nkramufo ye frɛ wo abosomsomfo ene soma wodo nyina ebie ni ho a esoso obi yire a obi kofa no so enti nya sentimemo nko enti onse da bia me ka se e ma ne bebere na omfo mu kunu machi no e fa baabi no e ma ne nya wo mo a obu ho na ho kire kakra ofie don so anya atopabuo no ka ho on se omo atopabuo no ka ho no so omo ye 100 omo atopabuo no ka ho no ye 5 ande no kre omo a bibi nti no na ene be to ka ma wo e de ne pa wo pa ye ntimi nya ma wo
obu nso no ana no ho ye ne de nipa no so ko bia account no wo de 100 cedis na bia one friend da sika almost 6 billion betum mu de wani abiriki open na twempana no anya bi adi na wote bank na yesia so am commercial bank be na akoso hwe bank ye bi enye nne na nim se commercial bank me na asa asusu nesi me na asa asusu nesi bosom na wo ho na wo commercial bank no me na me ho amamre mo amon pen komo na we na tie ni ye na monko ada afiso na wo mo ye na monko tie ni ye pa na mi jana na de won tie ase so frame ya me kire mu nyina kire no benya sa abre ene ne wani abre pa o se me kire nkrofo etimi kura no me sa gande interview aka kire obi a ne sika da commercial bank so ami bia o ye oba bia ni kunuma ni nyini sika mfiri wo no kwa se na me ka kire o be ma bi betu akokopɛ bosia tie be ma betu akokopɛ bosia da ma na yire so mfa nkokwan so na obi dada na gene yire firi ni nsem because sika da council ni muntra na yen to nkomo wi so na yen ko yanim na yen nya no foforo de me de ba na tiefo enkomo ehia panto de me yenye we sima kakra mfa nka ho ye wi aya to aso edie na ofisa be ma bank manager mu a otiska ho dada eminim se bank fo no de matene se wo mo kra no mpe bosia aya ye mfansi ho ensi ho mfama wo mo iti ni nti na be ma bank manager obi yire ode ni sika abeto no mo na wo kɔ wakɔ akɔfa ani ti na wo mo frɛ me a na ono so mani mini no akire me de nti ama wo de ti wo ye sa ani de ti o so timi ye message e ma nipa se wo yira be bie account wo de wa ye next of kin na wa ye adwuma na ache oba bi sa anya bi da na mo hwe oba ni ye uwie o sa kwese oba ne pe oba no so okunu a wo so nti ase like seriously asem ejimisem o ejimisem as a bank manager commercial bank na kama bank nkitinkiti ni bi kura anye oba ne se wadi dwa e wo bank wo no mo di dwuma e be se ni oh na ono kura no de oba ne de fidelity e no mo ye adwuma che na fidelity no commercial accountant no ono so de saa de ne ye saa ba na enti commercial fidelity de accountant no ma ne sa so ntem na commercial bank de ne de na nye ono kura won sebu ho adwuma na oye enti o de sika ne bi ekọ ha sika mi no ma nkrofo ne ma no mo sika ne bom nti no nko bi account se be ya sika no enkonko ye problem no ko bi commercial bank sika beto mu a hey no ano unim ne da me fa wadamfo me ye o se bi pe onua ba me ye se sem hu otumi di si so wo pe no me wo recording e ma o sa de command pa foforo ma ni pa foforo so ko kan ho asem e ma ekọ ya o mienu kura no na damfo no ne commercial bank be nya duabo da o so sisi america no kasi ade ma ne ye wan sese obey a wo kana asem se woni kuna anka me ni problem eni woni kunu de so obi atimi pe but wo so wo kunu oba na okunu wo hye kawa kawa mpo sa kawa hye no kise oba ne nyansafo a asema wo ken wo sa ne ni kunu be fa adamfo asa afa ho akofa ne yire ya frɛ oba ne so oba no nso meka obeka nse de wo ken de ama wo pepepe a recording wo ho tie ye de na beto wanim e ho ne asem no tie duru ho a ba bia menya recording no mo so be kire so onye bibia ye fa recording em labontin asa fidie so nti won hye dan ankyerensem na me pese ye hia 101 so ye manager wa ko school na adwene mo bobbi wa ye nhia court na sunsum mu sa na tie eni obi yire eni bre ye won krofo bibro mo ya baifo ohu se oba e wo kunu kura won fa ho se ono de ade opɛ bia opɛ man bi kame kai one platform bi am oba bi wo so onyem so eye ne nwanwa se wonam ana me man bi se na fu so asapi oba ne nyem oba na wo so opɛ no onyem obetuma akɔpɔ oba onyem oba ne kura ka kyerɛ so onyem na fu aba na ana fu apie wo oba hu so oba onyem asem ne nyankola asem ne asem yesi kumase asem me asi manim ye free interview what is maka bi say da dabi enti na em wanwa ma sretie for kra say nkomo asi manim me seswa me commercial bank manager soa me heya commercial bank metima yiri number kra ma mo me afre no enye ntro na mitwa ntro to nipa so de na meje asem ne eba ye no wonye ono ankasa ne na di nkomo duaba akoso kra wo na boy ana wa ne boy duaba akoso wo hie bo hu boy na nani nipa na man message ka tesa de oye no ompe sina na okoso ye sare ko tu obi ani oba ni kunu na abo ne bia na so oba ni kunu na abo ne bia oba ni kunu no so okrom heya ono so okrom heya ense bia ni kunu kwa awra bo David oba no so kunu okrom heya otumi frɛ oba ni kunu kra ka kyense na o sanka o yiri sika na beto mu no o sanka ye ye ho adwuma ansa na de man to de me 1 week ana 2 weeks acha 1 week e be ye ho adwuma wi tese opese woni nipa na ye free me nam de sika beto mu ko frɛ mi de na onya ni oba ni kunu nam next of kin intira next of kin intira
Oban de ni kunu na aye next of kin. Okay. I feel na on So what you say? To who so oba ne de ni kunu aye next of kin dia, ene oba no onya o sa aba na wo pe. Because of oba ne business takuma wo ye. So going forward to say obe fan next of kin number because next of kin so you be send number. Ni din ni date of birth ni na. Now bank manager wo fa obi next of kin number. Sika na beto mo sa kan amount na beto oba na kan so mu nyina next of kin no. Ban ayi o mfie be say manager no me say dan nim no ba say manager de unya 40 plus ya yemfa unya manager to 50 plus. Okay, say this time anka say de wiase de enyini nkyire obi onim nyansa na edwene nkyire obi onim nyansa enti na me bisa na ejini mahwe na nkam de compare but emfa ho sa wayi next of kin number afre no aka chen say obi abeye bank account no ye ye kra no wo yire de wo abeye next of kin na ye de no hu say na yire no say obisa oba no na oba na ka chen say ni kunu no de na ye no say ye recording e ma be ma ne say onhwe ne yire yie na wo ye bank adwuma che say de ni bi nsi da eno kra na ahamfom so wo ho ye misese wo ye wo dan yes, oneness of kin. And who the any say oneness of kin now will be say no be provide asa. No further questions say oye woden oye woden. Enti e hono kra no bank minim say bia fe na banks na ye omo say sanye wo ma fe de ebisa de a. Because ye misa na me kra my imagine say santehene ebeko yakwa kodi akwasi there UK. Oba me kwa kwasa ma case we santehene ni because e asante my bank yo. Commercial bank say asante dia. Hey O man Ghana ye japade onya individual bi bank nketenkete bi o man Ghana bank na de bedin sem hunu as manager dabi yes so sanse hunu so asante memu ha o na o hye ase a wo so adi hu nkomo kora wa ha wa sa di hu nkomo wo Lawson TV no oba no ete se wo de ato out nse no ha no omo so de no mo frɛ oba ne se oba ne mom na aka nsema kire ni kunu frɛ hwensem hunu bi na se wo de masimu bo se mo be chese kwan be fa so mbege oba na free be ma nsem bia mo bege eduabo so dam so ende mo se oba ne mpa be ma ne che no onane na mo de mu ntimi ba na wo ntokwa ne nyontokwa tokwa we a waje a wo kun ye wasem be me o man papa omo ana de wo ntokwa e bre wo se gina ko ana wa no akoto ye no mu hia ene be hu do bia ntokwa ne free me pese bank manager fo ni nyina ye nhia ni nhia wo sante hina ni me mmonkuro no yen hwa de oba no se no otia enti eye ni bre o se on se ngana on se hyenkrofo ti so obi apobo ye adwuma na de sa se de ma ne pe me ye adwuma ye so ye ko wari asa oba na etikasi ya beto account sum ena oba na etikasi ya beto account sum ena wo bre o ena se yo so ena oba no so no pe obi a ope plagi afro because of na adwuma ni ntino ope smart ena ye se ukunu kura wo sika enso ukunu ma o ka o sara na tete pragem ye de ope bi ye be ya ma o ye beto ka ma o ene hu nkuro no ba no so adwuma no kura me ye na mi kunu adwuma o mi kunu na ma misika no ba de me ko fa sika we sina wo nti ase no obi kunu ntoka ma na e wasem be misika na me de beto ba me pese ye hia 101 se manager no so ye be ma o me ye hia 101 on hia ye be ma no letter o man hia amana be yi na apart from going to the bank now do sika ekoto na na o mo kwa transaction no minim se sa cordial relationship ti sa echo to the extent say bank manager e frɛ no me hunu say bone no wa yache e na ne time aso say wo say so kasa nkwasi asem no so ai utim say wo de adidi ache la fe na baabi afan de amfa yi black power ho abe sebna beto de de emfa yi ma ko BBC ananka ye emfa yi ma ene ye hia fisika wontimi mume sa na wo ho de won to ba fisika sa obi a me ma comedy aduro na like magimi enya comedy aduro fisika ko akokwa sa no ye abusua mu no fisika no na ni aduro ansa ne yakwo ye fie kura oba we obabu o enko ma bank manager enko bo ma me nkonya asem minia opa ye mbie mu 30 seconds me stop no one time na wo hu na nipa kura wo ye de masa hwe ma me nkyere wa de nipa opa de aduro wo fuma wafum so me fuma emfa woni aduro ma di ma fum emum so tia fum no nya ba se djojo kura we ye nyina di kura ma ne nkotena se dia no mo bo ne sen dia no mo bo ne sen nipa ne bo be ma ne bo ne se akwase oba pa oba no so wo kunu ena wo de se me be ma na kire me yira bosum ni nku so okoye na akopɛ oba no oba no so opɛ o ena ne tena se ka be ma ni mu hwe ne mo ko se me na me ntimi ntoka ma wo ekura ai wasem be ye rade bank manager akoye no adwuma abo kwa wususo oni yire de oba wa yire no oni yire bank manager be ne yire so ti ase eto ye kura ma no tia se
ya kase de bia na mpanyimfo bi kase enkranfo adwene wo fom enkranfo adwene wo fom na menyi ni ade o yenkrani o so yenkrani kase enkranfo bi na mkase o yenkra ma no ti enkranfo no bi no se yese enkranfo timi dom da ma han na o da balanda e ya tesem ni ate ba ebinum timi yesa ne na bi so nyesa ade na ba wo se manager oba na tuma ka cho se mi wo kunu menyi mu mpo o sestina mepe eti we no yen sorry so afutuo be na ade be ma wo mo a ene maburu ni tituru kra wo mo ye pa emme wo kuru ni memme wo yerenom no ne ma won mo epe memme wo yerenom memme nso e fa nkrofo a e yerenom ni ade ne ede na abeka de a kire wo me nua me dase on se sa asem we empanyifo bebre ka sofofo bebre ka omo a omani afi so ka se wo ye be ma na wo yere fa wachi ese wadwuma me me gina ma fidi kesi we ka kire wo se enye no kora da biara da wo yere fa wachi ntimi se wadwuma da nyankopon se boni beku bonefo oba na wo fa wachi no so nyansu nso na se wo keta mpa so no wa kofa fi ya wo no de beda ntimi enche wadwuma da enya wo onu mom ne benya nsu nso boni asamum hwe on se tete no se oba fa ne kunachi na se awota am okonyem no okwo a wanka no kora wontimi nwo oba no mom ne sofa nya be ma ne sofa na onim so oba no nso bre na wo nso a wonyem no na wo yire ni ntimi ngo nso mentally na wo nso wo bre tira so wo yire na fa wachi ana wa ye boni atia nto mpa ne no mu nka enti se wo nka wo be ma ne pressure bi ani ne so ene na kwasi broni abeka se ne yenye operation obi wono oba ne nyina no akra ne oba nya no mawu no kre abra yenya mo anyi waso te se ekwan senti na ema wo yire ntimi enwo na bia benya wo hawo ba yenya ka kire wo se wafo achi a be really yes oh abru tam so wo awo ne ntimi mba akra na biam wo betu na mo wo kwa ne ka se ade se na wo yire ye enti wo mpa na no mu nka oba na oba no so nka satan be man pressure na wo so nya free wo so enti oba no mom na wo face problem so enti mesele we nua no mo ma no mo amani mmra de ye won krofo bebre wo ho a omo wo yale ba wo hunu no pese wo sell kwa opese unim se bank na nkasa unim se this time bi osika de omo ye wo de osika akoto do so no de akwa investment na o tua ne sope e na mepe wasem e na meye o sei e na ye sei no okrokro nti so am wadwuma anyedu a na wa hyew sika na kwa so a wo ko ntimi nko bi so ye be sere nua no ma na omo kokwan so no ye sere wo omo mani nko omo kuru mu ho se onware no obi so opa na fi so ne betena fine ba wa wale a emu obi enfa no do besi e na mehwe wo na be se hwe unim se obi oye o wankran a ye na ba kumasi o wa yire wankran yo ba oba kumasi a o se be pentena ye transfer na onti wani be ba ho so no na wonni hwe wabrabo be ma wo so de a oboa ye oba ma bi wo kura woni sika ma oba sunsun mo de tawo chi no wonya adwuma mo kada ye be sere nua no ma ba de we ni nim se Ghana for ma asai ba de we yasi men ma se Ghana for ma asai o mo nsai ye ebinum nsai ye o mo ma se ne kakra bi o ma se o se minim nkrofo bi a o mo so o mo ne okunu o mo ne manager fo bi twetwe mpra so ba ye woni pe bi wo ha onye sa de no obu ne ho ofere ne ho ba waka na o sa da kwesi wadamfo bi anim sesei tene damfo no frɛ no ah na minim sese nipa no kra wa yire o edua bi kan no de afɛ do mo nyina mo kan no kre so ba nye dua no nko a e wo se frɛ mo mpanyimfo anim ne o mo bank mmara ne tira sa o meka nkyere Ghana fo mi ntie ti se nipa ne nipa bɔnefo a o se me de my next of kin be se 10 billion 12 billion na kan so mu dia ɛna me mu oba yi ko na me poison oba yi na me mfa sika no me da senana abusia commercial bank titiri no madaroma e wo soame na ehu hia because ebasa mo ankasa mo adwuma mo yo no ɛna ne to sini se me wo yire a na waka yam se wo commercial bank bi mu akobie bank account a beka yen se wonyai se so obi a wa yire bi o so yini sika ti muntu ho anamon na sete saa etisa no ba bi on person mo frem bi mo frem meba etisa na mo hwe na muntu ho anamon na ntansa na abonwa munyini mfamfiri ho na bank no nsa nkura ne mudiem no onye na adwuma wo se wo ye nana anka me akone nso mmisa we ensusu aso bone bai ene betimi aba obi a onim se nipa no wo yere no one ne ekoda na wo pe no obi a onim se nipa no wo kunu na one no ekoda nua me dase pa se wo ye bema na nko oba bi hu na oba ne ka kire wo se owu kunu na wo fo so ne da accident wom mpofiri mu wom yale wom adwuma se ye wom problems bebre ne wo sa ade ni because oba no de waka kire so wo kunu na wafa kwamboni bi so ebia wo de sika daada no ne ho nkoro ne ba na ne nakoda na nya wadwen se oba no mom no mom oba bi wo ho be ka kire me ni kunu na wone waye de no kura ne se wo be ma no obi di wasutire se oba ne ye warefo anu atwen ho no atwen ho na mmom no se oba ne aka kire so wo kunu na so be force no de o force na wo be ma no wo problem na oba no so anka nkire wo na se wo hunu a na watwen ho
So ba we di oba na timi aka na oso obeye wa no wo a wata na wo nso a wonim sɛ wo kunu wo nso onim sɛ wo yere na nso still wan kofu obi a woni yire o ana woni kunu na wonim sɛ woni pai ono mimi wo kunu ene ono ebe fami amete ase ama no wo nso so be ne betia ba oba no ai oba no basa na wo haw hwɛ ene ewu basabasa aba nyina gyina saa ne ma no so sɛ wo fi sɛ wo kunu na sɛ be ma ne mboa no akonya obi obɛboa wa awale enye wo nko na wagya awale jai na be ma ne nko ne be obi kura tumi ne kunu akɔ aduro so akɔ ne dwodwomfo ene osi hɔ ene osa akɔ di ne ho sorry say me kind of video so say e ba sa so osa akɔ bobra bɔne esa behwɛ ne kunu anim enti sɛ wo ankasa wo yɛ wo ba warefo na wo kɔda wo ma be ma foforo no wo dae na wo sa ba fie tu behwɛ wo kunu anim no behwɛ ne sɛi na behwɛ be ma nanim be ma wate sika yɛ wo ho ade e bia me kasa kura wasi dan ene ono wo de tim enkwala aka ho enso so yaye ne sɛ be ma ne tan wode hu opɛ ne yire ene waye ne ho ade na wo ba yi bobla bɔne oba yitimi pie kura bi o mafie so na ade ba ko amani age ekwansofo ma no binom ho ne sɛ oba ya meka ne ho asɛm o ye kwanso ni ba ne omudin asɛ sɛ kwansofo ma de lori fa kura ntino otimi ni mate kura hia na ene do abada pa ma oba ya mama hu sɛ mpa ye wo ma ne ye wo ma so enti sɛ wo se wo ye oba warefo na so be fa wo kuna chi a wo na obenya bɔne no na mmom sɛ wo so aka kyerɛ be ma ne sɛ wo kunu na be ma ne so be dada wo be ma ne so wo problem wetin akɔ fo trɔtrɔ na akɔ grind wetin matuka grind ene hwɛ wu anipa wu enti nipa na ɔno no wo yɛ ne yere saa no a wo su no ana ɔtete sɛ ne yere dan su ba nye saa na ne yere tie saa na ne yere tie ankɔ nware no wo bi sɛ obenya ahotɔ wetin ka sɛ ma gye no hwɛ atemu da hɔ na yɛ atemu ne yɛntwɛn soro deɛ ne bio asase so ne de ama ya saa ne soro deɛ no wɔ hɔ a wasa akɔgye aka abusua ya bodua eno no moma yemfa entuamfo yesremu a na medi na ne mane na enam ohu se nipa no owokunu a na me kan tema me si so am ye se me pese me ware wo yo ba na me fro na me ka pa sam cho na ka me se wo boy kura na me dwane pem ba bi ko minia mene wo adwene ye pe na ma pem ba bi ko me si so no na me ye mpabo na me ye ma asem no na mabusuafo ni me se me pe ma enti ensi me yie metimi no watwempena anne anwum anopai edura nwumre na obi kura ka kire me se wo mpena magyan misro matwe me ho me mpesa ade no misro enti na bebere se me ye ma asem ma me fa me kwase yanko sa na me so oba me no usan a me mebu de ne ka obu mi ne ko no mum ye mpasem bia ye ba mama ne ma eso sa ade no ye me twe me ho firi nipa ho aboa me ankasa aboa me obi ka se na konfo bi o ye ma asem uhu obi na ofiri se oni na kana no pai anwumre na se busum kra bayi wasutire ana obi dumfo bi wasutire a akura se maka menwe simple pra wonsa sin se obekọ akonya problem ba enti mum yemfa hwe yie na yemfa nante na otwedi ampon no de wo ho na nanom wo ho nanso no nti na wo mu di nyansa nyame obo ya di nyansa de aduri aye tim no se yentimi mfa nwene nyame madwene ma wo enti yentimi yemfa nwene na yemfa ntunwa na mompa ni ekwa ne de eti kochima afa na ne ekwa bisa se na ade ne nyankopon no aniwa ene nyankopon to da ye bisa sa ankwase questions can you pass so sa kwa so so di butuma wo be komo ye da what bopete so he so enti ye di si ne asori so ne obi osum bosum bia no obedi sa ankwase se mu ese hwema na yetwe ewo eba enwom ba asebe nkoma ye bedie na wei ena akofa de aba ye futu sem papa ye de ama midi ne abusu apanyi owusu aduomi black power ena mene ne boss ankomo ye ma munyina mo eni ti a woje ahene wa kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame